Yo, manana me ana meto safre mo. Na anam akasa. Ena nya ho kan ni kura na mo tie. Asem ho kan ni hia me, ka kire me. Ni ya chopa, ni tie wode ma me. Na be sugura no so. Na mo say da bi. Oni ha obi e wo no ho. Buade. Ka senti apanya bi ada. So mo hwe na fo so ani ayeso. Mo fa ntwa so ka. Ti na mo say me mo am. Ai. Pia therefore say that was say no eno ana me gusu make no na me jo no. Wait, haize. Wait, haize. Wait, haize. Me this year. Na pabobo. Onu masem eyi uja. Ona kebe na wo shege na. To me nyina ewuya. Ene wo. Ai biafo. Tikobrafo. That's it. Me this year. Na pabobo say. Se ohun se ebo. Ai enye bo kwa. Wa bere no huhu. Me fa boy ma. Na ukufia. What to wase masusia. Say de maye. Kana be hu ade. Ojia hu ade. Enti se brother so amokopo no mu a. Kai se ode betoro mo so saa. Na ache ne kwan. Na mo duru ba report ya eye wonti firi a ebo no be hyehye na ahye no. Ehye na wonyi. Na woyi a honhom no na no bi bi dani. Amana hu ya bia unchi no efiri. Eti di boy. Ana mu shaso ma. Tabobo wonu masem. Wona kebana wo shejina. Yaw. De maka no be sa pepepe. Na me se kwimdi ebe ye wodia. Edase. Ena emum wo bema sishin asana baham. Na ukodro le pona wokumu no wo mfara ngoro so. Shedin na namta wachi. Bia be wi kwimdi. Therefore, this year that's it. Ejudi, ciao. Sabe, ananom de tumi adoro say. Adokre, ciao. You be kabia no ebem. Say de waka no. Etu sa na mo no pepe. Ciao. That's it. You be say ko. Yo, ananom come on. That's it. Tamachi. Na pabobo. That was say ntubia uda dombe. Haize. Akosia. Se we wadi yo nyina. Ntina msebula. Na betra mi chai. Na mi no nkasa. Akosia ti asma me ka kire we ni ye wate. Eyi atia mu osum. Ta chum no na ajudu mi amiti we. Nti akosia so to ho. We bi bo osum. Dane fama no no mo wate. Odi o meni kwa nkache wadini. Aja hwe. Wate, otia. Obi dudu atam ani ni. Ane mfa no atendidie entwa ni fa. Wate akotia. Tia. Anka kwa fuwe we hia mi a. Atani na ne gu mi so na kameka ma ni so mu ko me ba bi a. Sanka mani kura me. Mabua. Kametem ba bi kotia. Nti mesiro. Akotia ni we bi boni wi ase. Wate. Wodi am wadwene mu nya fan. Obia ya boni a ya ne papa. Amen. Ya. Aso. Na nanu ma dawro ma. Aso na nanu ma dawro ma me ho ye. Echeche ho ye. Na nanu ma dawro ma o. Akuya. Odum. Mame. Mo ho ye. E ho ye aso. Oh, so je. Nana. Kunadu. Yo. Anya. Omo chadi anu abani atu aye nkomodi ene so wate. Yo. Wacha mamu wako aba? Yeah. Na
Mo ho chesai. No da o ma ye ho ye. Yo, enye we de mebi sakakra. Akachi awa mo wani mo nsuo. Enso de ye. Aso ye da se. Enye ma che mebi sakakra. Ano pai. Okay, bi se bi. Aso de ba ya me kwa ne bone. Se bi. O ya ye ya na me tu ho na mo. Se bi mint na se. Se me hwese ma se nimpo. Asa bi esuma dru se. Ti me bo anan ko ma konfo. Ene ne ko di nkomo. Onye onti yo. Onti. Ade wa sheda no ti wo be fira mani. Aso on sheda. De o kan se. Sebe de si ye no. Nipa de obi fumu na se opa wo chewa. De ti bia no jama ne ka. Wo ya ba ne na se papa ne chew. Idi se otie. Nenso ade ba ko pe no pese wo so ye. Se wo ye sa de no de a ene obeti woni nso ma kra. Ti me bo no a na se de opa chire nyina ne se. Asem dade ya ye fame. Bia woni me maame a sebe nananu mato mo nsa afre no. Ekofa me free ye no. Fa me call. Hadi me call na ko kire me huwi a. Onso beti woni na ma. O kan sa na me se ne ene se wodi asempa. Me ba se wo na be bona mane na yetu ho na mo ani manim he ya se be ya obenya wa ya isa na wotimi aye de wo ye bia. Timi ba ya me nkra ne bone. Buadi. Wadu. Kama kododo. Na cheche. Peche ni funu ati hwedi emisie. Hwedi emisie cheche. Ani ben na me de be ko ho no mo akokire wo. Me hunu kwai. Na wa kwai no. Me de hunu ade na me no wako. Ano ne asomo no. Aso. Aso. Se de obi sei. Nananu mu ni ndie mu ne o ma konfo enim die mu. No nim se obi bisa sa asem we. Ti ono so ye se. Ubisa emfa bo we emma. Ja. Enu ne. Aso ni. Ajeme bo we mawa. Odi bo wo Ngoto bo obi. Dabi. Aso na obi e wani afra de okoto bo abon. Echi na me bi say. Odi bo no be ka wo mama so. Odi ka wo mama so a. Wani be bie. Ja. Wani ti a. Na wa ye sa de akokire. Aso. Mawu akia. Mawu. No dai. Let's say too much I do. Sa no okay. No, what you mean? Odi be ka wo mama so say ya na odi akokire me be bie. Whoa! Yay! Martin ye! Mawu akia wo ho ya fe. Na de cheche wo ho adane ana. Yes. Yay! Acho. Oh, me dawache. Anya cheche de ye bako. Everyone. Na cheche mi hu bio. Nananu mi adumo a waji atum. Whoa! Lewan. Nananu e kura me. O se me fa kofi ye kwa na me dia ba. Oh, so no see ya no. Whoa! Di waji atum. Se wa fe di oba mi akọ me bo. Ti nananu maye kwa. Anopa hima ko. Ya bako. Ba be fa o. Ya bako. Na de wo bia na ye fro na se wo boa me. Amo we hu mi nchi. Acho. Ti se na wo na ye kudom. Sa. Ya ofa. Yeah, wabi sabi. Kuma. Mpeni fomo na muka amasemi se. Kwane wase ya iwie obi abobo no. Ofa. Sembe bere sisi. Fa menchi ho asemo a. Ekoso na nan mo yipu makwam. Mama ya bodom agi atum. Nam konfu penyi. Niyama oye yenti. Ose one me beko na akọchire baby potia. Mko fa me free. Nti eba ne sa no na me po nkoma manye se. Nti mi nkoti sabi. Penofo se nkoti kokoro moti ho emmopo. Eko ba nyina so udi mu atwenche. Ti eba ya na asem nyina ne se. Nanum ya adom akina no pa. Ne maame ya bodom eko. Na baby kura bi free no. Kwa kochire. Sempo beko na se me maame ya ode me ba asase so ti ase a. Ene da na no mase. Sempo ye koso na se oni ho a. Nyina emu no, ede na ase maba na no, ne hu ba bi a free. Timba ya enkura ne bone.
Nkra ma. Duadu. Wofa. Yeah, need you say. And so saya who say mammy. Fakafra. If we say seven previous and penny say. So what you quad of food driver? So you quad of food to be driver no. O driver no Doris la de anura be babech no. Ebina asi mabusu yi mu. Nanso this ready na me dey tu anim. Ukona okuhu njia enyime mma. Efise kwaye age wo no. Emu no kwaye yoa. Ne waso na beti ehunu dwum. Aya na ehu ona. Mesrew. Oko se uniti ase. Se wonti ase. O wofa. Amesa ye wo nana. Ade mu nyina mo afre me wofa. Ya busu ya musa. Me betu ya duku na me friend wofa. Akosi agonso friend wofa. Ya pipim friend wofa. Nti ene de ya busu ya do. Oko me yen unni enwa ne moka ase aduane mawa. Ka baabi a wo hya ase tutu do mo no. Me siraw. Me nkonya me wate. Ne mayi oni me bema. E bompa ye eya pa ya manananom. So no beko na beko akohunu nchi. Eno so eye pa. Efisa akoko ohwane akoko hwedie ekosia akoko hwedie no ne hwedie nyina ya akrom akoko kura ni su de eye akoko hwedie su. Enti waka mate why. Ne de me twabi o. Eto so bi ofa. Se de waka no. Se bi penifo se de opoto amanafe no. Nchi so dipo. Se bi e won cheche ne onim de na mama bedu sabre. Me renti me feel da. E me busia. Se da uma de waka bia no mate. Eto so bi ozo. Bia no wada nkoma so ase amame. Se bi adamfo nua pa. Kromo ha sisa nyina ye di agora nyini. Ti ono so nananom nhira no omunanas mama. Kroma de enya nwanwa se hu se onene nam. Menene nana ba ko ne efe no anson. Menene de si so se dia onna monam ya. Na wono eburo bi no kobo miafo. Menene kokoto. Na dan ye kokoto bo no. Se na natale no eto atimenim. Ono so no de ne se wura bom. Nti wura mu ne de krama bi koy. Ye fle no tukwan hwe. Ko se tukwan hwe gina ho ye. Me bin se bi akranti bi na mka se chino. Se so shwa abebo. Ofa azimodi. Ofa. Ana krama ne di paw. Aba. Anso si ma sheda na mama krama no. Atini ntoshe. Ye ntokwa no. Enye sanka me ne anso di. Enframa mfa ye ntem. Enti ebi na ne nana afa no. Enti me wogidie wo no mo. Ehunu se wo ne nam no. Misro. Mo kwe mo na nkwa so nyina atu no fo se wo kwa bonsamra. Wati. Fa ni oda ma ye bese ko. Mabro. Onsa jini on. Kafra. Aso obra no ama ya besum why? Nsa jini. Onso wasobo ni musa no hwi bebre njo bebre. Kafra. Ya ben ho. Ujidi. Banka bida. Kafra. Ase. Wabre. Mami so mu kakra. Mami so mu na fa nsa to hume. Fa nsa hume kakra. Kafra. Yes is what. Kafra. Ebeden ya fa no. Enko de yen kakra. Aso. Kafra wati. Mabiro. You say ya. Ahaya.
Mami abodo mo jidi. Haya. You be mad me. Dabi. Anya ha. Ase, yenkoi. Anya ha. So dia aha che ni bosi ochichi. Na mi ni mi cha eya ha. Chochonya ha. Abede mami ntom kakra. Ntom kakra. Wate. Ebi edulo. Ebo ejiri o. Ejewa. Ejewa na den. Ha? Ejewa na den. Eda ka sidu sikan beba no. Ato sen. Mi fa cho sen. He ejewa. Me nam ho no. Yesi anu na ye de bobo se anye sa anu na ni tua. Se de o kan boko. Ai na konto. Fanam ne mame. Na ta na wotu yamu unsa beka. Na se nie. Ema minim so bae din kiro. Ebu na me wode ma wo no. E be awurade mo na kofa misika bere ne. Anye sa de beto ne no. Owura be ho. Ye be ka no mimiemi ananim. Jakonto. E de yen. Mislo. Eni ma na nsisi su ntra. Nso nye na mo den se. Magina bode. No mo ya adoma. De ma me na kakra bi. Etwa na makoton de usika ma. Oyo na woje ye no ne bode ba akopɛ na wagina no. Ebetime tu aka. We do kase. Ejiwa wanya do ka kire me na ho. No anko fesika na wan wura dem anko fesika na me ade me ye ono ro ebe ho. Wura ne ko isika na be na me nko. So ma me nansa. Nansa ne sen. Enya nansa na aka ase nansa du ade be ma. Enya nansa ya na asa akwa ba me baji a. O se ma me nansa bi ade me nya ode. Nansa na me kan na me ho dotto me. To dem so. Na no ma ya adom. Me ho zisi me ho so nti dem ma me nansa. Pacho. Ejiwa. So wasi me ma nansa. Me konto. Ati. Aka hu se. So to so nso na dia. A kire be ne ananka. Ena da uka. Mabro. So wabre. Acho. Ase wonsa jina na mama ji why? Wati acho. Afra wati. Oh. Okuta ko yume kuma. Konjene ebeti wo fifiri se. Afra wati. Adaya. Oh, nkuma so. Nkuma so die ni. Oh. Adaya. Ya menye sa wo ye bema. Dabi, jete ya mabula. Mabula Ase obi de mi go. Mabula. Ase. Ya de na wuyi. Ma de na wuyi. Mabula. Ase. Nkuma so ni mu nyina. Oh. Ase. Ase open money. Mami. Fane popo ni man. Mami woni na hode jade wo ye no. Ase fa na se. Sibe mi akona ya hu kwan. E de no no. Akuya chocho nji ache ame. Ana atire ntira mesa. Ye nim baby ayeko. Nti entutu kakakakra me nti hebedu wate. Isero. Mate. Ane mumba me yaje. Mensagem.
Afọ dị ọhụrụ obodo. Ene pa ne hye hye ne okwe. Aso mesel. Ma che be fa me na che e bia me yim fura ma e. Me yim fura ma e. Ye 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 be ye be ko. E so so ro ane pa. Aso bo hu so kakra ma me wate mesel why? Wache wate. Ma che. So mu kakra. Ya be ye be ka oni mo kwa na wo ye. Akuya tobu asi o. Ate akuya tobu ate. Aso No mesel be ye di ye se fa. ni. Chaya ni namu, kabna mo. Na je chaya ni namu. Ya ni namu. Aso ye fa. Acho. Acho. Ya dudu ho. Ya dudu ho. Ya dudu ho. Kafura. Enkroma pa sign ko why? Yam krokro. Aso yam ko. Acho. O dey sign. Acho. Ago. Amejewa. Memoa. Ti mamejewa. O pese me Kofi Boho. Mi twa kwan dodo san. Na me de abeji misika. Wato me boode no kwa anya me dia. Me dia mpo anka me de beche ho. Me papa dia. Wato de bia me ba ha minister no wusu na ofifi oni ase na nsuo ta ho nti o fefe pe na nam so. You are not there. Aden. It is can you for mama. Hey. Konto Kofi me bamba me na meka. It is can on for mama. Me be ma. Da ben. Ade Kofi eh. Me kwa anya me dio boode me papa boode. Boode na wo hwe boode na basapa. I say oh kroma ma shop wo di adwene net ya. Ya konto yesa. Yes we free board and we be free you. Wo be wadi. Me hu bi da. Hia nipa wotimi free you. Ebra ama ne wo ho. Ade na atisa. Nto. Boode ni de me fa sa me di ko dwa so akoton. Ene ye. Atofo na ma boode ni na blessing. No. Hey. Oh, ida atulankasa. Me ka bibia ediwa ene me magi misika. So afam sika ma me pass me mo anu aduanu we pa de wo di agoro. Ade ebo apayo pa na yo. We me de ko. Nto na wo le gbede na menu. Na me fa ho ben. Wo do fi face yo ma no ri wo do fi. Na te se me ba me ka cho se. Me ada me ba ha bia me fa bibia afiri akopem se e beteka no me na me ka kire wo. Baifo. What the blood no scan ba no aba. Aso Kafura. Tell us so be na ase ho ani o. Aso aya de wate. Nananum be hira wate. Acho. Chechem. I was me tena se na me ho me kakala. O pese o hu me. Ma beda do. Mama me mfa me chu enti ya che ntache. Me ho me kakala. Ne ho. Me ho he. Papa, me se wu. Ana obi okuncha menka. we. Ya me ntache. Awai. Ajo ni wa. Aso. Yeah. Aso. Cha me pa me ho ani. Ana ma ye. Ana ma nyan. Nkoda. Aso. Muntie mu ni. Achima me ka chede mu.